sɛn adom no adom yɛn then so yasan ahyia sɛ yɛhyia se a ne bra so sɛ yɛsua deɛ aha ɛyɛ the kingdom of Asante medin ɛde Kofi Kakari free sabria kɔpem sɛ ɛna anadwo yi yɛbɛsɔre nkonnwa so no yɛde afe atwa mu nneɛma a ɛsisiiɛ na yɛyɛe ɛne afe a wɔyɛ nim yi deɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ ana yɛde ɛbɛto anim mamoma no nhama adwen koraa sɛ maba mo nkyɛn ɛnnɛ anadwo yi na ɛsɛ nkɛdi nkɔmmɔ a ɛte sɛ yi ɛfi anɔpa no nyinaa nanso nneɛma nketenkete bi nti yɛntumi nti na yɛne mo ahyia sɛ yɛbɛbɔ no tɔfa kakra na yɛde ama mo abusua sɛdeɛ afi yɛayɛ yɛadwen ne sɛdeɛ nneɛma teɛ no sɛ woba yɛaprama no so anaasɛ platform no so a na wahyɛ yɛ program no wo like na wode comment aba afi twa mu no nneɛma bebree ana Asantehene ɛyɛe ɛde ɛboa ma Asante ɛpagyae sara nso ana afi a yɛsi mu yi yɛnim sɛ yɛwura no no ɔwɔ nneɛma bebree a ɔpɛ sɛ ɔyɛ na deɛ anika ɛwɔ mu ɛne sɛ afi yɛfiaseɛ ɛwɔ awukuda mu awukuda ana yɛde ɛyɛ afi no nhyɛ aseɛ nti kɔsia dɛ woyɛ nim yi yɛ February bosome dada a ɛdi kan no ɛyɛ akɔsidɛ na afi nneɛma a yɛde asi yɛn ani so ɛdɛ dwuma a medi onwummerɛ me ne wo mmienu ana yɛdidiɛ mepɛ sɛ meyɛ ɛde deɛ wo a wohwɛ me da biara no wopɛ sɛ meyɛ no woka kyerɛ me a ɛno ana yɛdi ho nkɔmmɔ ɛnnɛ anwummerɛ na yɛahyia wɔ ha sɛ yi a yɛsua deɛ na yɛsese nneɛma bi ahwɛ sɛdeɛ nneɛma bi ɛkɔ no ɛno ana me ne wo mmienu yɛba abɛhwɛ akamfoɔ ɛkasa bebree ana sisi a ɛte ɛkɔ fam anaasɛ ɛsɛe nkanka ɛbɛ a yɛbu kane na nananom bu bɛ ɛde ka nsɛm ka kasakoa ɛkyerɛ nipa bi no saa bɛ no nyinaa sisi a ɛfiri hɔ ɛno nti afi yɛayɛ yɛadwen sɛ yɛbɛhwɛ saa nneɛma no nyinaa na yɛasan akɔfa aba ɛtɔ so biem yɛn nyinaa nim sɛ the kingdom of Asante ɛne tete obi kyerɛ yɛfi aseɛ no na yɛntena faako na yɛkɔ amanaman so yɛkɔ nkurɔfoɔ ekuro so kɔfa mpanyinsɛm yɛne ahemfo wɔ hɔ di nkɔmmɔ yɛasɛm bisa ɛne sɛ na ɛboa sɛ na ɛboa a woba so a na wo ne yɛn ahyɛ waka akyerɛ an deɛ na moyɛ no na ɛboa me mpo sɛ woka wo kurom ɛdi nkyerɛ me a yɛbɛkɔ hɔ na yɛne wo kurom hene anaasɛ mpanyinfoɔ a wɔhwɛ kuro no so adi nkɔmmɔ abusa kuro no abakɔsɛm ɛde nneɛma a kuro no ɛyɛ ɛde ma asanteman ɛtumi apagya no ɛde aba sɛ mpo sɛ okuro no ɛnni asanteman mu ha na mmom sɛ ɛka akanman ho na sɛ ɛwɔ akyire a yɛbɛkɔ berɛ bi atwa mu yɛkɔ ɛyɛ nkronkro bi ɛte sɛ Ekuapem yɛkɔ Sampa yɛkɔ mmeammea bebree ana yɛde hɔ nkɔmmɔtwetwe ne hɔ nneɛma nyinaa ɛde ɛbaayɛ ɛnnɛ yɛne wɔhyia yɛhyia sei a na yɛhwɛ sɛdeɛ nneɛma bi ɛbɛsi akɔ ɛne sɛdeɛ ɛbɛsi a yɛbɛyɛ nneɛma nyinaa na yɛhunu biribi foforɔ na yɛahwɛ sɛdeɛ ɛbɛsi a yɛbɛyɛ no me nua George meda ase menim sɛdeɛ wopɛ sɛ ɔkyerɛ no sɛ meyɛ no landscape a ɛnyɛ biribi foforɔ because meyɛ de sɛ yɛ ankɛyɛ deɛ nanso menim sɛ woyɛ no vertical sei nso a ɛno nso ɛbɛboa ɛdi sɛ wopɛ sɛ menyɛ no landscape a okay sɛdeɛ meka no afe wei ɛyɛ me ne mu nyinaa afe nti nneɛma nkakra bi a yɛsua deɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ deɛ mo pɛ sɛ meyɛ deɛ yɛn nyinaa yɛpɛ sɛ yɛde toto akwan mu ma no boa no ɛno ana the kingdom of Asante yɛfi aseɛ na yɛde ho adwuma na yɛhwɛ nneɛma nkakra bi a yɛbɛyɛ George meda ase sɛ wo se ɛyɛ okay abusua afi 2026 yɛde nneɛma nyinaa asi hɔ sɛ Boni bɛka sɛ yɛ review the kingdom of Asante deɛ wopɛ no sɛdeɛ wopɛ sɛ yɛyɛ no no wode ɛba a na yɛno yɛdi ho nkɔmmɔ sɛdeɛ me nua George ɛde deɛ abɛyɛ George bɛda ase pii ma mehu baabi a wowɔ yɛkɔ adwira yɛne adwira hene ɛdi nkɔmmɔ afi baako atwa mu mfeɛ mmienu akyi no na yɛne n'akwaman hene dada wɔnya no baabi kɔ ana na ɛdi dwuma afi ɔmanhene foforɔ aba ma mefa nhyɛ wasom ana mefa nso wasom sɛ memendɛ woyɛ no yɛyɛ dapɛi yɛne no ɛbɛhyia na yɛne no afi nkɔmmɔtwetwe ase
na yɛahwɛ ɔno nso n'ani so ade hu na ɔwɔ de ma ne kurom aman. Saa na yɛhwɛ ahemfo nketewa a mmeranteɛ anaasɛ mmabunu asesiei Santehene Adama ɔde ahensɛm anaasɛ wɔn edi ahennie no na yɛahwɛ nneɛma a yɛreyɛ. Ɛno da nkyɛn a sɛdeɛ mefii aseɛ na meka no yɛrehwɛ yɛn kasaa, yɛrehwɛ nneɛma bi a yɛbɛtumi ayɛ na yɛayɛ no afei mu. Yɛnhwɛ Asantefo wɔ kasa pii anaasɛ kasa bi wɔ hɔnom a asɛ yɛaka ama ɛduru baabi a na asekyerɛ no na ayɛ biribi foforɔ. Ɛbɛbuo paa ne kasa bi a nananom de kasa nanso nnɛ ɛkame ayɛ sɛ woka sɛ obi mu bɛ mpo a na ayɛ den de ama no. Na bɛ no mpo yɛbu a berɛ bɛn ana yɛkyerɛ aseɛ, berɛ bɛn na yɛbu saa bɛ no. Ma memfa ɛbɛ baako nyɛ mfato ho nkyerɛ wo. Ɛbɛ bi te sɛ ebinom bu no sei, ɔse humani so ma me nti na atwe mmienu nam. Humani so ma me nti na atwe mmienu nam. Mpanyimfoɔ nso ka no sei sɛ hwɛ me so ma me nni bi, ɛno nti na atwe mmienu nam. Yɛnhwɛ saa bɛ no. Ɛbɛ yi a yɛbu no sei, ɛberɛ bɛn na yɛbu de yɛ dɛn, nananom tena ase sese saa bɛ no a yɛbu no sei. Ma memfa bɛ baako yi na menkyerɛ wo mu. Menka biribi kakra mfa ho. Sɛdeɛ yɛhyia wɔ ha sɛ yɛresua adeɛ no, na yɛnsua adeɛ yie, na yɛnhu sɛdeɛ ɛbɛbuo no ne ne nneɛma nyinaa te. Hwɛ me so ma me nni bi, ɛno nti na atwe mmienu nam. Yɛn nyinaa yɛnim sɛ mmoa a wɔwɔ wura mu no, Nyankopɔn bɔ wɔn bebree nanso no bi a wobɛhu mu nam mmienu. Mfato baako paa ne anomaa a yɛfrɛ no abubu. Mfa ho ne sɛdeɛ te biara wobɛhu no na wɔyɛ mmienu. Yɛadwene mu deɛ ɛbɛka sɛ ɔbaa baako, bɛrima baako. Sɛ mpo abubuo kosua no sɛ ne maame to kosua no anaasɛ anomaa no to kosua no wɔto mmienu. Ɔbɔ ho mmɔden ama ne mmienu nyinaa hwane. Nhwane a maame no to kɔ a aka wɔn mmɔ akyire no na wɔn ahwɛ kwan a wɔbɛfa so wɔbɛbɔ mu bra na wɔn ayɛ. Nti hwɛ me so ma me nni bi nti na atwe mmienu nam anaasɛ humani so ma me nti na atwe mmienu nam. Buroni bɛka sɛ the etymology. Bɛ n'ankasa no nkyerɛkyerɛmu n'asekyerɛ berɛ bɛn na yɛbu no ɛno na nnɛ me ne wo mmienu yɛrehwɛ. Yɛdi ka aka sɛ mmoa nyinaa nam mmienu. Yɛn nnipa mpo nti na ɛtɔrɔ biara na awareɛ wɔ hɔ. Yɛnam mmienu sɛ bɛyɛ a yɛbɛboaboa yɛn ho, yɛbɛyɛ nneɛma bi ama aduru baabi a yɛpɛ sɛ yɛkɔ. Na yɛn nyinaa nim sɛ aboatwe de wuram a na wɔn te, gye sɛ deɛ yɛakɔfa no abɛto zoo ɛna bi abɛhu sɛ ɔwɔ fie. Na wɔn adwene mu na wɔn nimdeɛ mu no sɛ wɔn wɔ wura mu a wɔn nyinaa nsi wɔn ti ase nnidi mfa mmom ne sɛ nti ne sɛ ɛyɛ dan a ɔbɔfoɔ anaasɛ mpanyin ka kasa bi sɛ ɔbɔ bɔfoɔ deɛ onim yɛ afɔ onim sɛ kɔm deɛ ɔtwe ɛno nti na bi ɔkɔpɛ biribi abɛfie aba abɛdi na wɔn nso pɛ biribi adie no nti no nti sɛ mmienu nam a bohu sɛ na baako gyina hɔ. Baako didi no na baako gyina hɔ. Ɛnkanka ne mmarima